ene ye be Fekuo etoso mienu ti bomode na fo ani kutwa bi si ahwe mienu santamo no fadi etie na hwe bi efama medase subscribe share na like efama me na ma unuanom so enhuni ekoso ewa hanom nana ya ma wakwa babiem de NYANSAPO so mejo shubru na umpom te say sede nyankopon tetobo su obawia no to nsu abrempo nsuom ede nkwan afa media mo ano aseda na no ye ni udi nkomo mo ema wo kire ye Fekuo ase e kire ye keka ya ma fe kowie na ye ne aye hu se ye nya dumienu enye wo na wo kase dumienu ene wo hono mo wo kire ekon Fekuo ase ema aye hu se ba ntama hin ne tua no nene ye pese wadaroma wo de yen ekọ Fekuo a etoso mienu na ye kire mu na sa ba odin ni biem bia na obi afa ne di kan a wo hwe wo eja se de mi kire me ba memenda me nkwa menemenda itimi ni Akwame na ya di owusu akosa so sintu ma have ma hotefo na ne yi so frem kotobija anansia owo apem na mete soro ti na chese di no kwa kabuma na ekotobija Kwame akosa okotobija Kwame akosa anansia owo apem nenso wote soro wono ena yaguso a ye ne di Fekuo ho enkomi wadaroma kotobija ene yenko na yenko Fekuo efrense Akwamu eye Fekuo bei edika na ohini bi nyumbi opepa ose konkonti baye ni ahwefo ayemeni na nyonkrofo no moto nse konkonti baye ni ahwefo ayemeni konkonti baye aye ni ahwefo ayemeni yamfam yankofie mi ayamfam yantunsu yamfam yantunsu mi ayamfam yankofie konkonti baye awe ni ahwefo ayemeni na numi ma menchim kakra konkonti baye kwa ahwe akwahwe na wi wo amfa na nkofie uwie nso awansa na amfa na ntunsu atese nyum no si nuamu ne eje obi twitwa nuamu no so amiose na nuamu no mu oduro ye nuamu no eje obi twitwa nuamu no so amiose na nuamu no mu oduro nuamu no edua uze utwa dua na nsu na ejina mu no yetwa de so emu nyeduro na ewo de ya se ye de ya de muduro no so ewo fom ani nan se obi twitwa de asem bi suaw asem no mu oduro enom no so asero no na ye kwa Akwamu kontre ani Akwamu omodanta aya ne yeta kan o kontre ni Akwamu kontre na Akwamu kontre ye bu kontre na Akwamu ho na edi enti ni nya Akwamu papa ya Akwamu ewe Eastern region ya Asante apoye mantem no nkrofo mpempi wo mkasa Asante nkai Asante kai pa enumu papa ye ne ni esi Fekuo we ya de tu Akwamu ya de tu Akwamu ena ma nipa bebre ama na asua asia ne sei bra o setu o free denchira bese ne kwa Akwamu ya bese ne se ne wofa obiri yebo a waka kum na wombra o free kwa Akwamu na oba kwa aman se bi ekusa bi son Akwamu ne se me ma ankosa akwa ene Agyemang ebi mo so o ye 700 ebi so 300 mu meja no kwan mema nkwa hasa na asa hanson mo no do mu free Akwamu kana e train ni ho edi wo se etuachi ball no ho ban edi ni be wie kwa aman emu na odom kwotena ene bire ye frɛ ho adum kana en ho edi ni pa anum obai na sha Fekuo na nya Akwamu no mo frɛ ne se so aduro se bi se me meka akere mo no do mo omo ye se omo kono se da bi mo nka ya na mo ho ban ma me still na me se no infifi no do mo dom sa Fekuo no mo te ho enti edi ni pa anum kasa ho fa so na be ya adum
so mbedom enti ya ti Fekuo no yes papaya Akwamu fo aye mi ma me mfi den de Fekuo mi de to wo mo da wo mase eno ne Akwamu Fekuo na se Akwamu no eye kuro bi din eni Asante mantam na emu ewapue mantam debi na ohine a wo ho papa a wo yeye eye ma Asante Asante a eye ye na no se tutu odi kanye sa eno na wo ma edom di na chi beja ne kwan eba krom kwame han no ena Asante nso hwe ya ye ma ne sa edin ye di Fekuo to no eti empempi wo mo sole o mo se Asante nka Asante be na nkai Asante be na nkai Asante ye ka de pa ye bo Akwamu ede da Akwamu ase no ene wo kɔ fraw wo kɔ achem kɔ akuropɔn wo kɔ emiamia aka no obi aso Akwamu oni Akwamu Fekuo no wa Akwamu hene na wo be Akwamu hene no firi ho ne bedi ya na papa ya Akwamu fo ya Asante ene ye da wo mase ene obi asua yesi abo obi asua srade osua preko ase no ese ayi Akwamu asem ya wo kan de sebe eye ene obin komfo se de wo kan ni se de wo kan se obiri kan obin komfo anoche ene no nso de ya ye ma no eye akonwa ewa agona no ene no ese esanse eye mwa etumwache ahofama odo a obin komfo anoche eka bo mu de bo a wo se etuo ma won kyekira Asante man ene ese ne wawie dia Asante yedi yedidi ne esa akai se de bi kasa Asante didi ne nso Asante nkai no wodefo yi ne boafo ama no yedi ye nyuma enti yedi agona konwa no yedi ema no yedi ayiwaye no sa afiri wo mu se Asante kai ebi ne makan na Akwamu Fekuo no kun bi omu ni country nenam because omo no akoye se tachini kuro kakra ne panyini obi atua ne yonko pan mu country nyama ne okodwa to Akwamu ho Akwamu nyama ne okodwa to country ho sana de ne tie ku bia no mu ne di animu omo danta dese country tuo no na Akwamu etato otunu atiem waboni se pimpinis oboni se bodies mo obeni ni nua ti sa na tie na sa Fekuo na hemfo wo mnie Akyamfour Asafo hene ayo ono ne Fekuo 3 Asafo ho ye wadum hene wo ho esa wadum hene wo ho mo okay ye wo suwadu hene eya aha mpaba me ayi abrepo mpaba me okay ho ye wo ohwim amanfrom heye mo ohwim amanfrom okay ohwim suwadu enkane no suwadu eya mpaba me na kane no mo wo eye wo frɛ kuro yi sei ayi cultural center center ho me ayi wona ho no mo ho wona no mo na ja o metina ampaba me ho no ohwim Kumasi betu ohwim sa Kumasi betu oto wabia no ato ohwim o kane no wabia na eche ohwim ne yintamo kwama ntem nanso otumi fro ka wafo abeti awa no sana de ne tie ye wo eye akrafo hene so Asafo konim mowre ohena konta mowre sa ohena konta no mo eye apagya fiem omunua amaya kotoko ono no ene mowre no kaniago manso kaniago wo ho mo ayom so ehene wo ho ayom so sa ebra ehene ebrahene ebra wa wonim wonu ebra ufuru ana ukobonre ye wo kwapra kronom kwapra de kronom kwapra eye kwapra kronom na wanimu na kwapra de wo hye akire kura kasi ya kansa na ya na ehu
Kwapra. O she chire kura. O hen ni ayi. Na edu jamfi. Kwapra. Empatase hene wo ho. Mpatase. Sa. Nkasem hene wo ho. Nkasem. Asomfo hene so wo ho. Asomfo hene. Sa. Tanoso hene. Ebu akwata no so. Mo. Aguna wa maase hene so wo ho. Aguna wa maase hene. Enkwanta isase hene so wo ho. Enkwanta isase. Dida. Nyabotre isase no. Ye wo isase bontefu. Ye wo enkwanta isase. So wo ho. Ena dida. Ye wo dida ho. Dida na minim krokro ba bi ehye. Mat edine de edine yemede pa. Udidi anu ada dida. Ene ye wo ahoprafo hene. Sepase hene ono ane ahoprafo hene. Udi ko wanim ahoprafo. Ai ono ane sepase hene. Ebu akwa sepase. Sepase. Okay. Twafo hene so wo ho. Twafo hene. Ono so Akwamu. Anwoma hene so wo ho. Anwoma hene wo ho. Twafo nkroma so wo ho. Twafo nkroma hene. Fo nkroma. Ai hene so wo ho. Chirapatre hene. Chirapatre. Atonsu chirapatre. Mo. Mansu tetrim hene so wo ho. Mansu tetrim hene. Atronie. Atro. Yo. Da ban panyin hene wo ho. Atasemanso. Kumasi is Legon. Ano so ho. Kumasi is Legon working. Bomso enso Akwamu. Bomso. Okay. Yes, Akwamu nso Fekuo no. Sabi o enkro ni ahemfo wonom nso eka ho bie no. Dase ebru. Ene no nso wabobo no. Wonom ne ka ho eme ye ka se Akwamu. Sa. Na se na Akwamu no nso eho asem ene yakwa akwawie a wame ehu wonom nso edwumadie. Yedase se wakyeye Akwamu nso ede eho. Arefo yawie Akwamu nso de eno nso ho adesua ede de aba besi ntie ne anya chi no ewo se upie ne ebisaw Akwamu Fekuo no wo mo kandifo ene wo mo ka ho ba akomienu bi a utumi bo ne me ehu se wasante na wo ye Ghanani na wo ye no esipi na esita ya mamu nyina mo ene hwe oje ahene wa medi ene abusua pani owusu